Adom sesre kusi anansi munomfwe anansi munomfwe anasio oh ya Kenkan anansi munomfwe anasio mitro kakamio minro kakamio Kenkan Me kakamio pokwa mwasi anansio mitro kakamio minro kakamio kakamio pokwa mwasi anansio Adom sesre kusi anansi munomfwe anansi munomfwe anasio Never. Adom 106.3 FM. Sanse afin cheba na zunyo bia ne to no. Ade cheba na zunyo bia ne nya ne trididim. Na wo hu owia ehu nsoroma. Eni ti se awurade adom na wotwe ekobetu yesiye a. Nemu made ba ko a minim ne se de haw bia no aho anu ye wo ho. Esan se de haw no se wugitum se wo bi na bo wo de anana sa nipa kro no wo betimi aso anu ama. Obi de ya bawuo. Obi de ya bawo. Obi de ya dwuma. Me mpa bo nyina ne se de osakra wiem emesum da ne han no. Bomra na wusu watete wonso anon fama menim sa ogidi ntu age so amen. Dwumadie de Kenkan Me na nwuma ye de dwuma eye nansu biu Bureau of Ghana Languages kutaimu Bureau for se enwuma wutintim sa wo sakra mu di akọ kasahoduo mu sa wafo obi adwuma na pese otete no sa de be obete kasahoduo ni nyina na fa bedan wo moate eno yo madwuma wo be ya ama bibia atimi akotote omo conference o kese pa e wo ho a se ebia dwumadie bi na episode dia obetimi aba no aba abaje o macha kwanie 37 military hospital en Krankopon ma na chipe community youth center in Chen eho na obehu Bureau of Ghana Languages na wotwetwa mu ebeto dwa se panyina gyi wakọ akọka de ohun ye e de ache brago papa brago ma mebu afu so wakọ akotwetwa bi no de akọkeka na dwene e de ache brinya e maame ene ne papa de ye dronie ene de ne besie entoko beba so anasa adwobre ne beba over kisi abeka yensa sanso ena pastor ebobo sempran so abeka yensa na ojanso wo ha over maame sha se mfiri so fe bema ya sheshia mejoso hona mu boko pa ye de rade ase awo ho ye ebusuafo ni nyina obi a ho ye ye de rade ase na ye wi enne de na wo hwa animu samre ye abrenya maame kotwitwa bi ayi brago maame kotwitwa bi wo so wo hyeda kotwitwa bi me kɔwe petition nam de akɔkeka ma adwene ne tene se ase brenya maame ne ho afono omanfo no nam se abufra nam fiti mbofra ase ne nyina no na ensema beba enne se ne maame no huri so asam no soro no na ye soronko enti dido na wo maame no ho atirimupo ene ne bana koka abaka no nesa ne bana de na bie kwan ne bana brenya mane ne maame ho adaho enti se obi a wasem bia no sabe ne se otimika e man no kra de musika ene ehwe oba brenya o school wonso ye kroba unim brago ho asem nyina na se wo fei obi beka se maame no wabre emmamudu wo mu nyina afrim ba ko pe akura se ka akopɛ kura e wo se ne a yekasa efa odi ebebam ye benya daje ne abem we ye mfafo eti we ye mfo ye beba wuram na afi ye ba ne anya daje na afi ye sine kuso ankasa pastor
Sir. Mpacho no mboko de. Oh, ya mi aduma bia boko. Say you can say na man kai embra ni brigade. Na gumata kwa fo. Oh, gumata kwa fo bia hoye maso baba ko na wa hwe ne ba ya. Oh, kafra menka ane na busia. Monshedin. Na watwe se na watwe twem se na wa ha. Mpacho yo na mo papa. Nti uhu de ekoso. Ene hwe ni mu se ntokwa besi. Ntokwa de wan hwe besi. Sɛ na okutwetwe bi de otumi twa bi de a ɛbɛyɛ asɛm nti o sɛ ye bowura honhom ne so ne nsa sɛ de bɛyɛ a wotumi twa bi nana oja nana mami obetwa na wontwa na bia wakɔgye spirit ɔde kɔkɔ de ɛyɛ asɛm wakɔgye spirit ɔde kɔkɔ nti no na yɛbɛhwɛ saa suban na obi na obi nya asɛm a ɔsɛ mikutwitwa bi etu ani da hɔ de a wontumi ka bo so asɛm obi wɔ hɔ a akukuduru a yɛde kasa nipa nim no oni bi sɛ wate aseɛ aha nti so nim sɛ agya onya spirit kakra de gumu a afi de ne so bɛyɛ de bɛhyɛ ɔbɛka na adwene ɔde akɔka na adwene nsa ne tiwani so a ɛna abo sɛ wadi sɛ mu no mo share wo Facebook me pa cho Facebook ko ba like wo like wi a share na onua nya bi hwɛ yɛba besua deɛ nti Facebook share and share ɛnɛ ɛdeɛ na bɛkɔ so ɛnɛ nso biu maami kotwitwa bi no akɔkɔ ntɔkwa ana sɛ ɔmanfo betumi aka na koma to ne yam yemumram Kenkan Me Efua brago awofo kosra no ade chiye no opani kofi nyame ene ne yere efua dakoa ene ne nuaba amansorowa esimuko kumase ayaresabia ekohwe efia brago enam se ama nsonowa atene kumase ache no nti wa amre ho kura na onya akwan ekọ edan mu woduru ho a na oma won kwan ekọ edan mu oduru faako a efuada no na nurse bi ejina ekwan na no opani kofi nyame ehwe ne soro ehwe ne fom se na nurse no nso ehunu ne santi no okọ nchen ekobisa de wo hwehwe eja ne nanom mepamacho mu hwehwe obi ana yese me baba abeda eja na mepacho wo friend no sen odi efua brago ani odaha anka ebrenso ye nenso mefre no aba merura mayembra hoy ana eja debi ebrenso se wo besra ayarefo mefre no amamu na merura obetimi asore de sabre no na nurse no atikwadum wante kwansin one efua animni enam a ensem a akose agei ekotoatoa ekire wonum nti na onim se efua mpo betumi asore atena ho na kampese watumi anante enti ebra opani nyame ehunu se efua eba no nani agi ni tirim efua dakoa ama wanuru ohompo na obisa do se ye efua ubekume na hotesen mame me hoye na ye den na obefri ha na oba umayencha nimpo ansa kofi jai mami mbisa no na meni hunu a medie behunu nko ade ama meni agi abroso papa akwaba meso wanso akwaba mame akwaba ojeso ema efua ebisa wo mo ekwan so efua dakoase na yendie ye wa mane ebibo wo na ebebisa wa mane wa endra na ye ma ye kwan se obi a bibiri hia no ombra kumase mbeto mene mendamfofo be ye nsia na baaye ye toto de ehia ye wie ye no ena me ye se medikrata ebe mane mo wo kejetia ye bana na ye ti se eluple ehimu so na eben fon pa enti obi ehwe afei na ehimu krata ye nyina ye tutu mika edi achie ehwe se ni ebenya krata ni bi afana eho ara na mekoto amna tintin bi mu eyesa no mani su breme enti mehu ne ekoso wo ho biem mani su tete me ena ewra bi ka kire me se eye eja ekwesi ejei na de me ba ha afei de doctor no ahwe me ama me ho ato me kakra ebra
efua brago eka yenum nyina na obiara aye din etie owie na mane no na eye obiara nwanwa enti oyi kohwe oyenim na oyi akohwe oyenim ama ensono wa ana odi kan ekasaye ose Kofi se wehu se ejepoku ka se suhyefa ohwe yembua se mo amote de efo kan asama ya atro no se obi kan na oni na no efonfon asama efo kan atro sembe na ewum sa kwesi eje ne de wudi na chi a obema wenyamane efua brago nso ete de ne so akan no ne trimu eye no na kakra wono anim akwasi agei enti anya no nwanwa se echire ote se akwasi agei edi akwahwan se wachi se kofi berenya ama na duro anom amanka oye ewu ato no so opani kofi nyame ebisa nurse no eda obeyi ne ben era madaroma na ben na mbedum no eyi na maye eja mesrewa say de agise doctor bansa nenso minim se enche efri se enye adibiara dokota no ankasa pese ohumo dokota penina no pese ohume enonom ayiro enye hwio eja efua asema bawo na me de meyedan makohu dokita ene emba mo na mo beko era ensre akora na asempa na atomi no me de meyedan ku gina dokita nim titini ba mefa dokita ho ben me de ne indusini abosom ana enhamba eja ensuro dokita ni oye nipa te se wa onumpo na oba no monchen na meba dokita no ekugura ne demu pe na nurse no eduro dada nurse no edito dokita no anim se efua nkrofo abaho oma nurse no frɛ won bai okohunu dokita no ema wo kyerɛkyerɛ wonum emu fan se dokita maachi mejibusu o eja adwa wo ho yo dokita matanase ni nti a me frɛ wo ha ne de eja enye bɔne ɛyɛ mo baba no ɛyɛ emaya rɛ frɛ ne se anidanie ɛwɔ ne so senka wa mba ha ntem ama ye hu akyire die a nkebe ha no na wo mu daache paa de hia paa ne se awofo mbɛboaboa mo ma akyere wɔn mo ɛfa emerima ne ɛma agro ho opani a ɔde awura yi baayɛ ɛma mete ase se onyem na wakɔnom aduro ama nani so abrim no nanso mi fi no mihu se enye nyinsen emum saa yare na Amerika kyerɛ mo no ɛno na ɛwɔ ne so ɔse ɔkwa fikyire a onya moja papa ɛba saa na ma ne yam etutu no yo dokita yeda wase na afedie wadom no esiesie funa maye ana o ane mahwɛ ne kama ebedu da pen no na wate apɔ na mode ne kɔ nipa yi eda dokita no ase ekɔ wɔkɔ no nurse no egya kwan kakra ende eja ne enanom midemu besi ha yo era onyame be hira opa beji sere mienu na eya odibi atonku asra oh papa minti menje oh merura miana medema o mede chao wati na ewura no etwetwe ne tiri nanso opani kofi nyame eha no a ema wagye oda na se na osan esrese oh papa medawase pi enonom mesre mo monda na semma me maame dako ase o debi era una se ya dawase na meni nsan na udin de sen me de ya nya meche me yas da mra obonya akuma ameni ampon na ode akobo eje ne tata nana ne osom atakora nana ene o hye era binu ukurum yi ukurum fo pi ewo mikurum na ufiri mampon kuro benso mi free mampon hwa mete atremade eno sikaye na fie me nana nimpon ne nana atakra akosia aye biaba dade enkrante erei wano atipa enonum ni eja medemo beso ha sese dokita ehwehwe me saade achina akoko bonko koko a na me na me da mwase nurse no eso efua bragunsa eno no esan ekoi wo kro no nyina na opani kofi nyame ehwe wono wose efua
ɔnhwɛ so sua no nhoma ɔmbɛyɛ dɔkita adwuma yi bi ɛna odi saa ɔtɔfoɔ iwe akyi ɔka saa pɛ ɛna ne nuaba ama nsorowa ɛbɛka sɛ Kofi won so woda so kura asɛm yi mu asɛm a ɛfɔ mo ho a mungya ɔmo ma ɔmo ware wɔde nkɔmmɔbɔ saa ɛkɔe kwan so ɛna ama nsorowa ka sɛ Kofi sɛ wahunu sɛ ɛbaayɛ na nkɔfiri dɔkta frɔ ɔmo hɔ ɛna ɛkɛfiri ɔbosum anim a ankasise yɛ kaa yɛ abɔ ɛnyɛ ka ketewa ama wei deɛ ɔmboa wahwɛ nduro a dɔktafoɔ atwe ama afua ɛne adagye a ɔmasɛ ɛwɔ afua ho ɛnyɛ asɛm ketewa Kofi ano ansi koraa ɛna ne yere ɛsɔ so sɛ na dɔkita eduro so etumi yɛ eduro ekuma ama jame ni yenya enka abosom eni hɔ a anka dɔkitafoɔ bi eni baabi abosom ya na wahwɛ ɔnso ɛna ne amabeyi nipa ɔka saa no abrante bi a ogyina nkwankyan hɔ ɛte yɛ pɛ ɛna ɔpae sire mu ka sɛ kuram saa ekopie bantama ɔkɔm ɛne ɔbrɛnti ɔkɔtena bench bi so agye na home ɔto ne bɔtɔ mu sɛ oyi sika se fa me afiri atɔ sika yi nyinaa atu ayera sika yi nyinaa atu ayera asɛmbe ɛsan ɛkɔ ne nam ewura mu ɛhɔ nso wɔahunu saa bere yi na abɔ bɛyɛ nonum ɛne fa aniwa anim awerɛhoɔ nti ɔkɔgye ne ho ɛtena bench bi so ne mu ɛka sɛ Rade say dear onipa ɛko wei deɛ me fine opagya n'ani sana revenue nie mame nkɔ hɔ deɛ ebi a na mahyia manifoɔ ɛyɛ saa koraa ebi a na manya ɔmanifoɔ bi nkyɛn ada ɛbɛyɛ dan koraa na menya sika ato bibiri edi Kofi ɛkɔɔ n'anim kakraa na ɔda birim n'ani so abiri no ɔkɔm so ahagya no ɔbaa bi a ɔtɔn paano ɛwɔ nkyɛn hɔ adi mmirika ɛkɔ so ne mu wo mewu jeez Rade boa me why jeez Krachi, sorry, my dear name. Bobby Ba. Sorry. Obisa Kofi diaye no nanso na waye mmerenti wantumi ankasa ɛhwara ɛna ɔbaa no hunu sɛ ɛkɔm de no enti okobu paano brɛ no amani kura na wawie ɛhɔ wɔsɔre ɛtena hɔ kakra afei wɔsɔre ekɔgyina paapua no ebu bi ɛnom ɛde bi ɛhohoro n'anim ne ho ɛbae no kakra no ɔda ɔbaa no ase ɛkɔ ne baabi wɔduru sinidan ho no na ɔhunu deɛ wɔmfa ɔhwɛ nipadɔm a ato santen a ɔpɛ kwan akɔhwɛ sini no bia na ɛyɛ no ya afei na wakae anwensɛm bi a ɛde nipa nyinaa ɛnsa ɔkan firi asantefoɔ anwensɛm nwoma bi mu no ɔgye ne ho atena sinidan no ho baabi ɔte hɔ ɛkaakae saa anwensɛm no ɔte sɛ obi de ne nsa asi ne batiri so otwa n'ani hwɛ no a ne bogya bi a ɔfrɛ no ogyam a anka wɔne afu abrago ɛkɔhwɛ no nie Kofi egu ahomekokoɔ kɛseɛ bi atia mu ka sɛ ogyam anipa yɛfo no Kofi ɛne deɛ wɔna aka fanti ufiri na wabɛpie ha na sɛ fanti na mekɔ school na ha nso ogyam mama ne hunu deɛ yɛnka obi akɔbu me ne nkurɔfoɔ bi agye sika obi hwan yɛse obi din de amɔbra wama amɔbra akubu dabɛn na obu sɛn sika no ne dodo sɛn sɔre ne nkɔ fie ogyam dwira na adwiri ne nti na obisa asɛm koraa ɔntwɛn ɛma onyina no na ɔsɛn abisa foforo Kofi ɛsɔre edi me ne afu abrago na yɛhyehyɛ ho sɛ yɛbɛhyia wɔ hwan wakɔdaa no ne papa nyame ba no akoda no deɛ w'ani gye ne ho paa ne ɔno nso pɛm asɛm yɛn na ani gye ho
ɛneɛ mobɛware no no anaa meboa ɛna asɛm a meka mene ne bɛhyia yɛkɔyɛ baabi ɛna ɔkɔhwe ase mehunu sɛ mepura yɛ nti nka mekɔhwehwɛ lɔre ɛde no akɔ ayaresabea sɛ ɛyɛ dɛn sɛ ɛyɛ no na menu sɛ ayɛ dɛn enti ɛma me dwane gya ɔne afua nyinaa wɔ hɔ Kofi paa na ɔne ɔbaa nam na wohyia ne deɛ ne akɔyɛ deɛ mendama ndwene ho mpo ɛkyiri asɛm a ɛbɛba no ɛno na meedwene me onipa koro yi medwane afi sukuu mu mede me sukuu fisi nso ahyɛ me ho ama amɔbra bi akɔgye Kofi na wo se ɛyɛ dɛn koraa Kofi efiraseɛ ɛbɔ no asɛm no nyinaa wanya ba kokora wo ogyam nso ɛtena se kom etie ne nyinaa yie Kofi asɛm yi deɛ aha me paa sei deɛ ade asa aya mɛma wakye no dwuma wɔde ti krom ha no ɛnɛ so biem amɔbra asan afiri apobu ase biem ogyam ehwehwɛ nsuo ɛma Kofi brenya edware ansa na wɔhwehwɛ biribi kakra ama wɔde aka na no Kofi yɛntimi nkɔhwɛ sini ne biem mabrɛ yɛbɛda mekra ma fon dodo ɛte sɛn hɔ ɛdatu sese deɛ ɛma aba hɔ sese deɛ ɛma nketewa na wɔn nyinaa ayɛ mma asima ɛneɛ mo akrakyifo yi deɛ mo yɛ bi wɔ hɔ sɛbe deɛ manyame deɛ dada bio ɛna ɔpani akɔsi agya yi etuatua ne ho yi Kofi wo deɛ watu bi paa saa ababaawa no ne ho ɔfɛkyen sɛ wɔakyi mmabaawa nyinaa na mesi ogyam ne nwa ketewa a ɛfrɛ no efi akoma no na ɔkyɛn obiara brago endu na ho ɔfɛ fa koraa Kofi na sɛ osua Kenkan Me why na sɛ wo wokɔdwe no abayewa a wabu suso mu pate Kofi na sɛ sɛsɛi deɛ sɛ wɔakyi akrakyefo afa no dada dabi hwei deɛ yanom nya afa ɔho asɛm ɛnkɔ no so ɛnam me ne afua de no nti ama ne niani ayɛ din ɛwɔ ne ho ɛnɛ deɛ ɔkye gyata Kofi ogyidi sɛ mede kɔhwɛ so a ɛbɛfa wode atie ikurom mmabaawa no ɔmɔpɛ akrakyefo ne ahɔhoɔ ɛkanka mo a mote kɔma se ha yi Pitro kakamio minro kakamio kakamio asem Adom 106.3 FM sinina ene asem meba bedwafo so na odi ye besa bie phone lines na mama na so na ma fra kire ma dwene na we see your friend na national boy message or the afa Facebook and what they about on the ensemble and what they buy a sanso na chimp or panso science and bon what they buy was Jumedian with Tipa Constance as someone so the message about Constance and so emoji and a Constance at the buy we see a friend and Nana Kwame Flex is already a fantastic program pow obidum ye kwakwa dukumi was mo boy juma pa na dua mwako e ho no de we efri buy ye na dada kojo enso the emoji in a buy ye sanso and dada kojo kro na was South Africa one wotie yen ede afria ye Mandela busuafo nyina Grace of bia so the message about say I really like this program and Ernestina Arthur as message e wa ha was say miss metie na Christiana Ade as the emoji baya na chesensembo and what the nam sanso and Sylvette Amwa eji and so say my favorite program well done kwaku woni team ni nyina amaya de nyame inhramom na we see a friend ejekwadwo so de ne de abaye ejekwadwo was kwadwo Destiny de on for the friend Italy e ho no de we free by na Prince Nana Ajman e so de ne de abaye UAE United Arab Emirates e ho no so de we free by was me program no pa ma me bene wa enso message e wo ha yemre studio na yematwetwe nkomo ofe Dear Droni, dear Tobo of Atobo of Atobo. Of you offers your papa. Father, some of us are questioning. I'm a major moment. Yes, here. Will be a way I do my Jamana there. I feel I will call us and Patra or Ukurumba. As a matter of my walk. What could I? Any don't new bottom. Akra
Yesu said, "Never Jarana, in Yaman and Gary, and you're not a horror." It's easy with Jari and now. When Yaman Jaribium, at your fire shed bring you Subany. You will nipper be with Yassa, one on the Sobian and sorry. When Sradia. When Sradia. To be a Janifi school. The senior can make us an out cry yaba of free school. Only home come up. Sebaya, a wishing for us, Omo, Quincy, Papai, Brago Kuni, Yamen, Penny Quassaji, Quassaji, so the kind Ako also Adomano, Krumo, a one summoning now. Now, would not to hold a dream. A Maba, my basso. Says the Kruma the Pana, as if Maba, that's all. It would be a beer again. We how on your head and maybe before beer, just as I never can do it more. A white day and again, a manty baby is Anna, Umusupantia. I want you never, and one's will be your bar, and one on. It's not one so okay. If it is how she went to me and can't development be a backroom. Say, Sabi, ya never for be an answer in Sukra Baho, and as you to a black crowd, and they went to me and whom come say, there Baho, there no answer Sujana, and my bow so. Yes, I just hold Jafana, just an order one. Of my man from Facebook on. In Tuba Facebook, I would the only mobile out to say Brenya. Funny Dimbra man. Would any dim crowd here can want some crab in a mean? As I said, Major Woman Tiasia. Major Woman Tiasia. Now, Pastor Mamma, so young would jump, bring her down for our cushion, Kumansi. One who would jump within common tear foot with jam the man on that. So, Nasa, a pocra so togum. Iti brago okra fa bi ka ho ensama brenya broso de akyeni nyina echi hwefutu a wode ma no se ensore ma ne ba emabunu no ene ye wo mabunu ne so emabunu ne ba nsore a o ma yonko fam ede na ye amo mo ka kire wo mo ayankwasame ade ho hia pa school asore ene miamia enti se wo asorum anase school anase wo adwumasuem no when yankofa was ehwe ye usande bible kra aka usande yankofo no ye yimpa bia wodin kan kira de kra chen lectures ehwe afoto ode mane a sadachi wantwe ho anfini ho a dachi obenyan enti ye wo yimpa bia omotedam wode se omose nipa na wadwen ye mro so a ebenyan ye Bible mu hwan po na nadamfo kotu ne fo so ne nua ba nkoda ekofa asem ba yi esanse nka brenya bo na ma ne yesu kire wanko kan masem na hona anu abo ne achen brenya jai a wadi fefrema de ye kokun so me kondo wo o se kan masem ka wanu tum ye kan puntudwuma wo hu nanso wedi ono na ehye ne kutupa so wonko ye dam no tse me si David ne ma benu a obaako Nadam for man adwene bona odu akwan bi so ne nsa kan ankasa ne nua no dama na ɔreyɛ enti ya afutu ma he de afutu biara amfata biara ni kwan de yɛtie afi so hona yɛ wɔba nanto no so otwa de yɛhwɛ ne yei Pastor Ibo Wilson Prano no na adoma ko nyame kyɛ ne bɔ nwom bi wɔse adamawo me de ne beto yonko sɛ ye fise ne wiase yonko bɔ ne sɛ yo brapo awofo wo ba na wona mo no nim na yonko nom wawufo bi wa kora wonim ne ba yonko ba kokora eno ane so sori ane wokɔ no aba sa akwada no nipa na kyerɛ na kyerɛ bɔne so wo kyerɛ ne nubɔne so wo kyerɛ ne kronobɔ so wo kyerɛ ne tuotu so wo kyerɛ ne den wonim hwe eno ase school fees we yato top money we yato no kɔ nana ma me ma so nana minagumi brenya ebetimi abase ba bia wo firi ni nti ena ama asem bia mo ne hu na na se eyesuban kumi brenya abrabono asemo brenya abrabono de edikan suban eka ho ena numi etechire won say enumi sa techi because numi na etechire ni ye ohawa eda no so a etwese ne ma memfu echi na omoye den ekwan wa na omuntu ana mo nkoye nti ade no guswa dineti how be no won say conform ka say etwese de ekoso no omumfa ne mbra ena wofo no so mfa no nkoye up to date nti sunsun be koso edineti equity ano because nipa ni mu na brabo na obo no hu ni benkum hu se hu ni nipa hu me problem da wo so
na afu mu so sa akoya ade foforo so asa pay problem no onye ni se ne maame enome a wono so kan ye entama o mu di ye ense o mu di ye nyina ka me ka se ni nyina ada no me so ade ase ndira me twa ni sin se ni nyina ade na akoya no me bia da abofra no so kutia do because enome da so a obi bia obeye bia no sebe abrabon kra wo bokra enko ye mfa bawo ukuku kra bedi egu se da me karawati ba se ade a wonim se wo ya ade we amana ye yi ama no o ya enye ye mfa mawo esa no me ni yes esa se no me ni nti atwa se awofo ne ni bom so na ebu ane maame no osa se nso no hira ne ba no ana se o sore na ode ni fa baby no mu yi sa no me ni fa ne efi ni ba no so na esa de a edi ni kra sa da no so brenya no kra enye brenya na so o brenya ansa no mu nya no enye sa di ni kra kan so mo de to no se brenya sa me bra se no me nya de bra mai etu giri se di ni ka ho kumi edi bia tu mi te chire edi tu mi e wo di chire enti na se du tu obi kumi na ni pa na mo bra pa kumi wan hwe ne wo kra wo bra yan yeye amfa mawo se enti ne se samampa ne to ne wa ja se enti edi na da brenya no so na se mo se sakura de ma no ye beba edin ene hu sunsanso ne so na mama ma so ofa yenhwe nipa nyina nse sasemun epim wo ha nipa nyina nse nipa nyina nse eno na ye ne kure ene se ye wo adwene ene wo nyansa nyansa nko ena adwene so nko se o kan nyansa ne adwene boma edane nim de enti obi o ha nyansa no nko na owo no kese adwene ni ho enti bibia obeye no wi begira ho a wo hwa de pepepe a otumi kire no misesa ewo ne waya no ono susu se waya ne ye wie no wo nim de no wo begira ho a otumi hu fun so a ewo mu obi nso ha na adwene na owo oni nyansa enti ebi o sa so adwene nso onim nyansa sa pepepe se ye mfa se maami ama adua bode na nyin esi fikira ho esum ne dua na dwan ne se obaka kutwa bode no obaka kowia na mu okona be fa so a bode ne betimi a firi wire mo ha be fia ho ma asem no de enye no na wo dwan utwa wia na adane na de so a ebi na no ekoye nkwada yi a omu kokuma akwada wadi finhia duwie ya afi so tra se gen hu se ko basa ye de bibi nsa ko kan se akwada yi na epaja den ne besi sa ne ma wonu nyina no obi a wo nyansa e wa adwene no e betimi adwene ho ansa nti wo dwene ho kwa chi na hwe ne mo akra ka wo nko nti nipa nyina ansa no gira se obi o ha sa ne ma mienu adwene ne nyansa no onni ni nyina bi na so baako akare nti wo brenya ne nyansa na wo ne ho di adwene ya se won trans susu nyema bi ansa na watua mama na so wo nyansa na oni adwena na o adwene no oni nyansa emu die so de yo so ya na o move won sheda adwene nkwachiri se mikromufu ko na ehwe na adwene mo hakaka mikromufu na ehwe me se bibia matia mikromufu ya na won yi won sakura wo mi school no ho a de ne bisi eno bia no ehia no etu ye nipa o so susu kwa achiri dwene kwa achiri ko anim wo hwe de wo ye no ho sunsanso e beba ansa na obetu sa na mo na watu men ko hrinsim enti ne yese be man sinsuom ansa na wo ham ansa na wasinsuom na so nipa bebre wo a omusimu wi a fe na no won ze no ne hodo da nipa nyina ansa no hodo nipa nyina ansa no obi wo ha se asam to na agese okosusu hu akiro bi ansa na watumi atu na mo bi ono anka sentimi nyina ne na so e ma bitumi yesa sabi obeme bi kura akose ne pere giso ko bone nyonko amane sta ko so nka se bi nkyira wo uni mbra so masi nia mami aso masi ba no wote hase no nra ohumi a so peme ebi mo kura ka mo chop money enti giso de mo nyina che ne nsa mo ho kyira obi ne ne pa ko no be kana nsana oni ano afa safo de ntine ka se nipa nyina ense no na meba oso ne ya ba behwe nsamrane a nurse ni wo boye na ya ba wuram ne ahwe ede ne betumi asua ede afiri mu na mame ko pastor so pastor nipa nyina nse na obi so be ka se ne ba ko ne se
wo ye tenten me ye titia Debbie me ye tenten wo ye titia ana se wo so me ye tiatia mpanyifo won se bia e ka se makonyina mpetum mre na so to da bia emfato ho we anya se o se menya bi we atoka o se mtobi we asifie o se msibi ena we wareye ena menya nwareye sa mfato ho no to da bia ya na ye society ye busuamu ba bia ye te ya na ho pa no wache ena anya na nware ena wo ba 10 gram se ena nche wo bego ena yi minim sa problems no ya na mo ye counsel na ibiba ena osofu mache menware ena osofu mache menyaba ena osofu mache menyase minim se ebia ba monim da eba pa na meka se obi ani ho a wato no boasa wanu no ho na nsei na so onyeko sisu bi uma men obi ani ho a wato no boasa wanu no ho na so obi ani ho a wato no boasa obi ase wanu no ho da sanate enti bibia no se wo ye na wuya ntoboase na wo dwen ho ansa na waya ewie nkunimdi efse nipa ni nyina no bia wone purpose sabi ye nyina ntumi nwu mbom wadanfu wa nkasa de ntia nko anwu na so ye de ye pese ye de toto ho enti mesere se yankopon e wo bere ma nipa bia no bia so obi wa ye misasa da be na wo so bewu ndi enwen sa nemo obi toka de etimi sa da be na enti mesere se e ba na brabom ene ne obi abenya oyankopon e wo ne hyehyeye me ka papa bi o se akada krokra mu ewu a obeyeye that is his hope and it could be happen obi kra so ka so no enka chire pefuse unnim de nyame de wo ko sanity unnim de nyame de obi ko unhu se nipa na shatade fofura no wani bre sanity wo do ho toto no sanity enti abrabom no etufe bi wudi kan eye wo ka echi so a eye but abotar eye best if say kwafo mpo bible so bibia opesa odua ndoba na onyi enti mesere se o so bibia nya abotre ene otwen honhom na me yemfa ye ho ntoto ne obi anya if say oyankopon ahyehye bibia pepepepepe Adom 106.3 FM so ne Kenkan Me dwumade ne eguso a ye de ema wono na ofakisi wa ha ofakisi e ba spiritual center wono ne da no sanso na pastor Ibobo Sempra wono so ha ye nyina ye twetwe nkoma na oja nso ha nana ma memra wo so ye hwe emra doctor iba yi abeto dwasese brago kra na wonyem yare a ewo ema ho me manka ho ema nko ayare ene se edubra ese okomfikira ofa ya okase mu de o kan menstrual pain no eno ne ani dane no eno ne friend dane etina na ma memra so yesi ye ani dane enye nyinsa bi o ha timi ba se bra se okomfikira ni du a etimi twam be nabi be na otwekora na period no mai eno no obesusu se onyam ebia bi de si ye nti okobo o se brenya man ye se asema apaja nana se ye ni dane eti konkonsa opanyina gei ha na ni kodi ye nyina ye kwa o se kumi ye wo nipa bi wo ho a ono nanti a oko oba nyina se obete wo asambɔ ne bi na wakoka so what you say obu ho oben wa juse bo nipa ne pa wasam e bia open informations bi wo ho disa wo so na mo wa very careful pe no nya sa information wo ho pe wa wie wu hwe se de panyina jesi ko ka asemi so wa ma brago kra duro ama chese brago maame aba aboso okotwa bi ya sanse ye ma ne ba duro dress ho na ma na aye ho na fe ye koya se ni dane so ho itino eni ja masa nipa bia no o se o hwe hu ye na ye unsem nyina so na o se nipa bia na se unini di wabrabon enkomo what you say unu obi bedi wabrabon enkomo hwe nipa na unini kodi enkomo se na no yedu ansa na unini di sa enkomo no because ebi wo ha unim se nipa na wadanfo ana ye uni anti wo kokan bi so beka wo a na firu ntemem ofa yanhwe ensamrane ababa wo enu wo boyi wo se dade enkrante na yede a ye ka enkranta enkrante ye kenya obroni kanse machete na cutlass na dade esa ye enkrante no na ekire se dade emu wo dade
so dadeɛ chi dadeɛ a ɛno nso tumi twa dadeɛ ɛna ɔsa kan ne kurom dadeɛ nkrante no ɔsɔ ɔsa kan ne kurom asɛm sɛ dadeɛ yɛ metal ɛbo a ehia kuma nana ɔbo a ehia kuma ɛyɛ mrane a yɛbɔ aman binom anaasɛ nkuro binom anaa abusua bebree wɔ hɔ a ɔmo wɔ saa nicknames mampɔnse minim sɛ kontonkyi ɛbo ehia kuma nana nti sɛ obi bɔ saa nsabana na yɛde hoahoa nananom a ababaawa bi a ɔbɛsua adwuma ɔha ne ebisa ne sɛ yɛfrɛ sɛ ɔsɛ de call me kɔne ɔno ani din kora onim baabi a wɔfiri onim hwee de call me kɔne ɔno ankasa de oni din wɔfrɛ no kɔne ɛto ɔka na wɔsesa twii no de akɔ borɔfo mu de call me nti sɛ yɛka nsabrane a ɛyɛ onyankopɔn koraa de baabi a na yɛhoahoa no wɔ din bi ho ɛdidin a mu yɛ hwam ɛma obi a ɛma n'ani tumi gye yɛna nanom no sɛ obi akɔdaa bi ɛyɛ ade papa bi a na ɔnana de nsabrane ɛhoahoa na makɔda no ayɛ proud ɛne na asɛ ɛde aborɔfodin ne nneɛma bebree ɛnti nkɔda no dodoɔ no anim wɔ mɔmmra ne ɔfa yɛma tiefoɔ mmerɛm ne yɛhwɛ sɛ ebi ɔmu ne nkyerɛ wɔ sɛ ɔne berenya yɛpɛ number ne yɛ 0302216561 ɛna 0302216562 na afei yɛntwetwe nkɔmmɔ na ansa na no ma memmra pastor so pastor yɛhwɛ yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a na ɛka asɛm bi deɛ ɔtwɛn ne so wɔbɛte wo ho bɔne nanso ɛwo nso asadeɛ sɛ wɔ sɛ wohwɛ wo ho yie ɛsiane sɛ wohwɛ berenya ɛne wakɔtɔ ɔpanyina gyei ne trap mu ɔno a na ɛde ne ho akɔ akɔto mu yɛayɛ agyidifoɔ yi ɛdeɛ bɛn ahwɛ yi mpo kyerɛ sɛ yɛnto yɛ ano nnabraka asɛm biara no sɛ yɛn mepre a ɔnyɛ secret bio nyankopɔn nso de tum ma nyimpa nti ansa na biribi bɛtum anyam no ɛfi wa no kasa so nti yɛbɛserɛ dɛ yɛn nkɔmmɔdi de mesusuro dɛ yɛhwɛ no yie obi wɔ hɔ a ne nkɔmmɔdi ama n'aware n'adwuma na n'abrabɔ koraa tum sɛe nti na yɛn nam na ɔsɛ yɛde n'adi yɛwɔ nɔma bi wɔ hɔ a onyankopɔn abɔ dɛ ɔde yɛde sie nti na yɛwɔ aso 2 yɛwɔ ano baako nti we need to listen more than say wobɛkasa yɛne pupu nyɛ adwuma kafra hello nene ma memra so nana nti yɛnhwɛ sɛ obi adwene ho bɔne na wotu anamo bi sɛ yɛwɔ awurade na ayɛ adom ɛna berenya de apa afa ho na ama opanyini agye akɔyɛ torofoɔ nanso ebi mu hɔ a yɛtimi ka na ɔmakotom na afei bɛwi asɛ na akɔfa nsunsuanso bibiri aba ebi wɔ kora wɔnim pere a wɔpere wɔ abrabɔ mu nyinaa yɛ anamo bi a wɔbi atu meba mpatwɔ ma meba ma memfa ɔfrɛfo hello mpatwɔ hɔ ni Family Grace, which refugee for India. Auntie Grace, yentie o. The Osha Aya Bina Subina. Is a you said you were Honoma. Ukonya, Unamwana, who fled to buy Quampa. This is Gonya down for the Awuta down for me 9 years. And so to me, show down for them, and near my year, and one year for now, number one out the Africa. The ready Adam for already go across a moment. Yeah, that's it. Na se brenya yonko nom enso ka ho bi. Hello. Ba cha wan ni. Katawan. Katawan yinti. Adu. Ya o watere sa na oda. Brenya tere sa na yo kufuti. Brenya odwen nde de bia adisia odwen na odwen ne so ne na yonko nom. E na wanya wo mo no se. Ya se kire mo yonko na me jiro usuban. Hello. Obinya mai ahoma na ewuma na ase ebu ni pakakra etina na yɛhwɛ so obi tu saa na mo na ebia na wonim ɛdeɛn na wɔsɛ woyɛ sɛ de bɛyɛ obi kura tu saa na mo na wonkotomu very good one say je wo sɛ woni pe bia wo yɛ ne sɛ obe extra very careful wo wana mo to bia wotu say se ko bia ba mama hello mpacho hwani mpacho ye friend ya sanawa mpacho ka se friend me kasa Africa so a yo yentie we mama me pese le che me din no ase obi o kan bibi se obi betumi abon din na wa kire ase so bi asanewa ana so de asan me samra ne se okun aben okun ben wa na okun
medase okumben wo a na wokum na se asan ene asanowa anase asane ana asanowa ne mra ne no asane ene se okumben wo a na wokum iti kumben wo na wokum wo fia no wasem ka hello hello mba joini di mpani na ka se friend ka se aka buwe yo yentio me pato me swema ya mo fa nomba ti ya kon benya sa mo story fi pen drive by video so ya biti na nanka ya copy video ya turn pen drive ne ase pen drive de yenyanye me pacho ko Facebook uko Facebook ni YouTube Adom 106.3 we do copy so you yo come yentio media me fla about one of the mamu then say yeah moya ma ko man no ama YouTube is not the papa copy so me so the party working come kada ma se fire me sha no ma mo ma magana nyamisha so copy nyamisha so se won so tie na wo sa frɛ hello mba joini na ka se friend me ka se video back yo ya no acha kakra no wahoma no asa twetwa sisi kakra yentio yentio Maminia say no more fun too. Because me and me when because I do all car, official for the cat and then over dream of some car, and no feeling. Yeah, no costume. But I know idea that was you for you chat to hello papa mbacha wani yo mama jo mama na adwuma ya jo super no ayi dan me sai dan se mama nka masamu bie wunti na we ama me de atu no me ba last week me tie mu na week we smith na de me ya ne se me ko obo ase bia na dom me nya radio ni ntie mama ma kire me nyama bia ni super ya ko Facebook ne baba ko awaka no so me de ba kan kire no no so hwe ne nantie ye me da ma se pa yanso ya da wase uko Facebook uko YouTube Adom 106.3 FM abibia o se ni pe bia no wana muntu bia obetu bia se o ya hwe ye sebe uno bi kasa kora na mempentem enkasa entemtem because obi wo ho a na ope o kasa ejira so e de ko etia wo nzu wunim nti wunim no pentam ko kasa entemtem a oba ka de yanka na nipa na da enyawo e bia na nipa wo pese wuye bibi na ade na wo pese wo ye no unya ade ni wi a enka nchiro bibiara nti wo hye bibia se anka be ya manenka utirim uwi ana bibia o ye kwa manenka utirim yes what you say sa ade no uwie de wo ye ni wie ansana ade hu sa ade na di mu awie no ane kwa ma nka nche obi hu a nyame na aye obi hu a nyame na aye asa obi ni mu secret say na me ka do tutututu ano a de mo tutututu ano na oni pa nso de ge wase nso wuni obi kura nipa no kra no wuye die kra ne ya sa eti ehwe na na ebia wobi nim wakodi nkomo wobi nim wakoye bibi atamfo anya no yesum no ebi okra wonim nana woba ona ase a obetumi aboa no kumi aswa mi kenan na se ebisiye obi ona nkasa na damfo ne we adwumam na boss ne pe na damfo na asem ntino bibie ni ana na damfo so tutu na no me de me boss pa ma asem o e ma ba ko no de no kwaduro so kwasɛ no so what you say odun kwaduro so kwasɛ no ntino we gyan wase ni pe bia no even though wuni akora no a masa one ne di nkomo kora e so ya ahweyi eti ehwe se eti nyina na ti no kumi banbo na nipa etwa se obon ho ban obon ho ban a atamfo ye de enyaw eti obi pese obon ho ban a hen na obehu wo me wo sapema bebi a me wona ho ana me wo fitete bebi a me yeduma me ntunko bebi na fa number ne ka ho aha me telephone number ne 0244 nana 92 94 33 0244 nana uja 92 94 33 ni dinde nana uja intimen franco bisa sempa acho hwan ni na Adom FM ni na me fa number wa Adom FM ye friend nana uja wo honhom awa fako no so anon fama pastor ye ko Brazil Herbal Center Hedreda ba edwaso Millennium Mixture do ne koye awawade aye no doso nti awubiara awo typhoid jaundice malaria wo afichikomo how abanre ya ajiwutu oye nam bebre ho ne de bo ho
abaya nipa bebre wo boys no wo how na bebre so wo white a chese wo fere mpo obeka se wo osa serious problem a na de bowura oya drastor biarem bia bakasoa drastors ahoro wokọ akra so yan bi kaneshi ebekọ oya takradi station bisa benye bi na ho bi ho bi wo ho ti fa number na swedro